Abusua ya mwakwa ba de banya support TV so. Nya support se de bia ye ka no. Ye se amamre ene amane de okwati ene a otwa agya wadwo. Fi se ba amamre ne amane a ya domo siko. Esua ho nimdie na ye yenso a yenim de ye. Fi se amamre no obi eye bi. Nanso so utie bi. Na utie se de siti a na wo hu se ensosoye ewom. Ene so ya tena se ewo Nyansa TV so me se ugusu na wo hwe no na wa hye na wonu ebi nsusu anya bi ahwe na wo hu se de ya mamre ne amane a eyira no ye woni me bi wo no maka ne tete na ye kwa wale a yebusa obi na ebu ne din o de sen o se o de akwasua na yebusa be ma no se be ma no so ni se be ma no nso so wo di din sei yo se da bi ye mpre ma anwale adai obe ya na nanam nka nkire wo ene memo wo hu di ntia na edin bi ene din bi enhia ene se obi ye wo bi kwasiada nisu se de wote di ntia wote saa ye wo bi adwoada di ntia wote saa ye wo bi benada di ntia wote saa ye wo bi ukuada di ntia wote saa ye wo bi yawada di ntia wote saa no ekosi na memene da so no ye ba mo hu ni nyina medin ya meje so nana jamfi adutwum me na medi dwumadi ho chiame na ene ye hya ase afiri eda kwasiada ena nanom hwe esu ene ye niam bi ayeye ena mo de tutu ye din ede ma yen eye se we ye dwoada we ye benada na ena no omo ano ye wo mo saa na ne bi nipa bi ene me bi omo ye ena ma ye mu edin no emrane ye frɛ obi akwasi ye ka se obi di akwasi a akwasi mrane ede sei akwasi ena nanom fɛ no akwasi bodua ye ka se obi ye bodua omom kuta bodua bia ye obi ewudi ade anim konfo ekuta bodua ene ye nanan mahemfu ni bi ekuta bodua exebro ni be ka se leadership na memfa mo nko ya setran mu kakra ye wa akwasifo bia ne me bia koso wo ye mamu a ekire se leaders akwasifo leaders ampa ye mampanyin a wanya ne ba bi kura enche ye kura mampanyin dada wanya ne ba bi kura enche ye kura omampanyin Jerry John Rawlings ne maame ewo no afi apem ahankron aduanan enson kuta onsa bosome ne da ne toso aduonu mienu ye kan wadwum kisane 22nd June 1947 na ye da na ye kwasiada eno nti emrantie bi hu se saabe na mamuri ne ma nkoyi ama saa opanyin akwasi Jerry John Rawlings wasore se okutu aban agu ama wantimi 15th May ama yeche no ama court ma sha dinasem se de ne kwa akotum na June 4th ye kwa akoyi no akogya ne kwan akokunu command finance squad akobonu tuakunu June 4th no emrantie bi sole se da bi ade na ye nua ne ka ho asem na ye nokre enti ye mpene ma mpanyimfo nkuno enti ye be ye ku ne etu aban na egusu no kura esisu no kura agu eye buzia aban anu nti omo sole se omo ye ku omo eye bibia wie timi kun ye bibia wie no kofa akwasi adani ya na ono nkwan ye so be ye ku no eye Jerry John Rawlings ya ye wo no kwasiada ona be di anim chese kwasiada for a leader anso ha ne ye wo opanyi bi ewo ewiase wogi ni din wo wiase nyina ma wiase nyina te ne nka wogi di pa mekan mo amanya mfie de sanum ekọ de mo kai sa nipa no na ye frɛ opanyi bi Osama bin Laden ono so eda ye de wo no eye kwasiada ekiro se kwasiada for di epe ade anim die opanyi bi na wo Libya mamu a mampanyina nkofo so akon wo no so a otimi gina mu a de kotoye Ken Muammar al-Gaddafi ono so da ye de wo no na eye kwasiada ekiro se leadership kwasiada for epe ade anim die omo ye obi a omuta di ade anim pa yentie yekọ adwuada no omo ka ne mana ne se kwadwo
okoto madaroma ananom monimu a ahwefo a mohwe enye okoto eye okoto kwadwo ye tintintinti hu kwadwo a ahye kwadwo nkasa kwadwo pe kasa ye kasa tietie mu ya obetia otimi tia na ye mahye me kan wo nua wo ba wo kunu de kwadwo okasa ne sentia saa na odoma nkoma ye wo mu kwadwo tia wa tumi edi akire no o tia wa hu se be ma tia wo mpe kasa kura na ne se wo ye na dia ne se so obetia se do besi obetia no kwadwo party atia onfa ho se ne yere ne ba kwadwo maame kura wan hwe a kwadwo betia no kwadwo ye ade a onfa ho se ade ya mi yi ebetimi di wu abrɛ me se na dwe kyerɛ se wonye nko ade a kwadwo bɛyɛ nti se wo ye ade a yi se wakwa akosi amu hu se ba bia me de ade ne kɔ no me afede mewu anase mia na makopim na no kura no wonyai yesi wowu enti ye nananom hu se kwadwo die se wo sokum se wo ko a age se wato wawu enti ye kan se kwadwo a okoto enye wokoto anase okoto omoka na okoto kwadwo nye okoto eye okoto kwadwo be ko akopem se afede ba bi obedun afede makwa mato nyesa kwadwo nyai ye nkɔ kwabena yɛsɛ kwabena adi ojam nti ɔmo ka kwabena jam kwabena ni ojam kwabena oni ojam kwabena di ojem kwabena pɛsɛ ɔfa sekan baabi ɛda no sɛ ɔkɔ ne sɛ eja ne wo ho sɛ yɛ den kwabena pɛ ade a die kwabena bɛyɛ obenya ade ne bia oboa kwabena bɛyɛ afa na ade this wɔ ka sɛ wɔmpɛ nti ese kwabena de ejemu kura obewura kwabena se sebiam son wodi akatesia bi achi opapa wokwa no atwese kan kwabena bɛkɔ kwabena mfa ho kura nti na nanom frɛ kwabena se kwabena jam enye ojam eye ojem efi se omusu ene omoban no ɛkyerɛ sɛ wɔno de ejemu kura kwabena bewura ene nti efɛ no kwabena jam ena nanom frɛ eka kwaku meka kwaku ne mena ne de meka ya obi a se o minim o waka ne fie se minim o kwaku de se kwaku bonsam obi nim kwaku bonsam kwaku anya bonsam kwaku mena ne anya bonsam kwaku mena ne ade kwaku nsanie ye kan nsanie a eye skill de ye nuanom maanom mo moto pano ne ade mututwa mo ye pastries ne nsa ne ma mo twa mo de to so de susu hwe ye kɔ mayanka dem se ye kɔtɔ ne ntwinam a o tɔ ayi pan ba ko a ye de susu mawo no de de kali kokoo no ɛno ɛna efe ni skill kwaku nsanie kwaku fota pepepepe ye ɔka sɛ ade no ɛyɛ sei a wo de afidie firi hin be susu a kwaku amfa afidie ne susu ye ɔdana na bɛka aso na saa ne tie sɛ kwaku ka sɛ oni kwaku di asɛm ne maame ne ne papa ne sɛ ade ne yɛ nokore na ase wɔnane na ɔbɛka nokore ma papa ho bɛkyere wa ho akyere ti kwakufoɔ ɔmo pepepepe ye nti ena nanu hu sɛ wɔn de ɔmo yɛ nsanie a ɔsusu ade a yɛnye ho akyinyi nsusu ade pepepepe nti fɛ no kwaku nsanie nti kwaku bonsam no kwaku bonsam bɔfoɔ baabi a obi a mekyia kwaku bonsam wakoma da afrantwo kwaku mra ne ne bonsam sɛ obi di kwaku na ɔde bonsam no ɛnkyerɛ sɛ kwaku bi anso de bonsam kwaku foɔ kwaku nsanie yɛkɔ yaw ɛno so obi aka sɛ yɛ aprɛko yaw mena ne de anye prɛko ne mum yawa ɔpre ɛko asɛm ne mfa ne ho ade ya yeyi yaw onka ho yaw baba be yebi yaw jani enkomra wo ho so ne pese odi anim kra no ne mokɔ yaw ye kwa akoye kɔka asɛm bi we de emfa ho empanyimfo asɛm obedo na yaw te wo sɛ me ba me nyina ya ka asɛm no entokɔ ya asɛm asifie yaw kra de ene wo dan men ɛwɔ no ho anye wasɛma yaw ba ba gi akosisi ya asɛm ntonie yaw betɔ adi sesi a twe ho ogia ginema twemanso no den a kyese obedwe ho a ho ti ase enti nananom
ehu sɛ yaw ɔpere ko ntɔkwa ne mfa ne ho kora ɔbɛpere akɔko bi nti yaw mena ne de pere ko ɔpere ntɔkwa ho na emom ɛnyɛ yaw pere ko mra yɛyɛ diem ɛda yɛde wo me yɛ fiada ɛno nti yɛfrɛ me kofifoɔ yɛse kofi kyini deɛ nti ma yɛkɔ kofi kyini no ebi a woni kofi na tie na wo te ha watena ha mfie du na akɔfa kofi aba sɛ ɔmra kofi ba ɔde bosome wa ate wo mfie du no ensɛm a esi mfie nson akyi mfie no makyi no ɔbɛka kyerɛ wa wagya mfie du no na wa watena ho mfie du na wonim obi ekuta PhD obi kuta doctorate degree obi kuta hwan yɛ professor wɔ yɛ den baabi a kofi ebetime wura no kofi kuta BEC obewura no kofi kuta SHS certificate ɔde bewura kuta friend say PhD kura wo untimi nwura hɔ ofɛle untimi nwura hɔ da baabi a kofi betimi awura akɔpɛ biribi afiri hɔ aba ade a kofi betimi ayɛ no wona ase womanim te sɛ den kofi bewura hɔ akɔyɛ ade no ukuta te sɛ den untimi nyɛ kofi fuo yesu baako meye fiere ntimi nim kofi fuo ne paa yɛsɛ yɛyɛ independent kofi fuo mpɛ haw ɔmpɛ nhyeso ɔmpɛ nimka kofi yɛ adwuma wɔ baabi ne yɛtua ne ka 1000 cedis a month ne sɛ wobɛhyɛ ne so ateatea na ɔmfa ho sɛ wobɛkɔ baabi akɔgye 200 cedis a wabra obi anha no ɔmpɛ sɛ obi bɛdi ne so kofi fuo ɛpɛ fa ahodie ɔmo yɛ independent yɛ mpɛ nhyeso yɛpɛ fa ahodie ɛpɛ sɛ yɛ ade kofi ka sɛ ɔbɛyɛ ade a onya boni trimu pɔ sɛ ɔbɛyɛ a obohu an ne sɛ ɔnhyɛ dɛ nsua ne bebree obohu an sɛ kofi yɛ adwen no ɛyɛ sharp ɔyɛ aneɛma ntɛntɛm ɔpɛ sɛ ɔsua kofi sua biribi a ɛmfa nso ɔkɔto obi wɔ adwuma kofi bɛhunu adwuma no na de ɔkɔto ne hɔ na ma akyɛ no na wɔn hu adentia ebi a baabi a ɔbɛwura a ɔbɛhu no wo a ɔbɛto hɔ no wo ebi a wo wura hɔ a wofɛle asɛm a ɔbɛbusa a ɔbɛhu no ebi a wo fɛle wo musa kofifoɔ yɛ nipa a uhu ɔmo a dodoɔ na taa yɛ din sɛ ansɛmɔni sifia na ansɛmɔni sifia na yɛ busa sɛ hwan na yɛ wanhwɛ a kofi wɔ hɔ a wo musa ne bi ɛso na yɛ kofi na yɛ me yɛ kofi nti na kofifoɔ de ne makom yie no fi sɛ minim sɛ de yɛteɛ paa yie ɛno nti kofi ɛna nanom sɛ kofi de ɔpa ananteɛ ɛtɔ so biem yɛka efiri kwasiada ɛbɛpem ne memenda ɛna no dodoɔ na ɛpa kwantuo nanso so ɔmo yɛ nkɔfo mu tu kwan a ɔmo mpɛ nkɔfo kuro mu tena ɛkyɛ ɛyɛ kofi ɔbɛtu kwan nanso wɔn pɛ sɛ ɔbɛkyɛ hɔ bebree ɔpɛ sɛ ɔkɔ san ba kofifoɔ pa kwantuo sɛ nso ɔsɔ bɛkɔ akɔka paa deɛ woboa kofi kɔ yɛnuanom a ɔmo hwɛ yɛn ɛbɛdi adanseɛ yɛ ɔmo di kofi a ɔmo nim kofifoɔ bi ho sɛ kofifoɔ so a mekan nso yɛ ba akɔkora difference bi ani ɛyɛ saa pɛpɛpɛpɛ ɛna kofifoɔ so tie yɛ mmra Kwame na yɛmfa nsi yɛfrɛ Kwame sɛ Kwame atoa poma ɔtoa na wapoma ti Kwame atoa poma ananom hu sɛ Kwame deɛ sɛ koba ne yɛkɔ sɛ tuo ne kura no ɔto ewia a onyim ɛno nti wo hwɛ Kwame fo so a Kwame ayi obi a sɛ ɔbɔ bra ɛkɔ n'anim no adeɛ ne kuta na obi an sɛ deɛ wanya yi deɛ enka ɛyɛ no Kwame ɛnyɛ yi Kwame pere ebribia sɛ obenya bi aka ho Kwame yɛ obi a osi gyinaeɛ a wɔn pɛ sɛ obi abɛsesa no sɛ bi a wayɛ na agye sɛ ɔbɛyɛ wei woyɛ hwan a de wobɛfiri akyirɛ bɛka bia Kwame mfa Kwame hu sɛ wasi gyinaeɛ awie na wasi gyinaeɛ no awie no na bibi foforɔ ɛno wasi hu gyinaeɛ a wotu ho anamɔ no na wɔsan so hyehyɛ foforɔ ɛwɔ akyirɛ a ɔyɛ ɛnti nananom sɛ Kwame deɛ ɔfa adeɛ no ebi a ɔde kɔɔ ya na ɔsɛ pɛ foforɔ de ahyem ɛno nti yɛfrɛ no Kwame ato apoma ɔto ya na ɔpoma nti yɛnya efiri kwasiada akwasi bodua
Kwadwo Okonto, Kwabena Jem, Kwaku Nsanie, Yaw Perekun, Kofi Chini, ana Kwame Ato Apoma. Midin ede Nana Gyamfi adutwum. Ene ya ma wahu sɛdeɛ yɛdin no ene ne mmarane deɛ nti a yɛde saa mmarane no ene yesu no kakra yesu ne yɛka se yɛkɔ biam a ebi deɛ ehu paa ebi sɛbiam son ebi pɛma din ni bi pɛ ayi no deɛ yɛntimi nkɔmu nyinaa saa na mmom yesu no we wohwɛ wo ya wobɛhu sɛ ampa yesu no sɛdeɛ ɔbɔbɔ so no kakra bi ɛtete saa ɛwɔ yɛfim yɛbɛtwa ɛho tiawa na yɛba yɛbɛmo hu sɛ wode Kofi a ɛda bi wɔ hɔ a woware na ɛmoa wo sɛ wode Akwasi a ɛda bi wɔ hɔ a yɛnware no wode Kwadwo a ɔbaa bi ɛde ɛda foforo bi a yɛnware no wode Kwabena a ɛda bi wɔ hɔ no sɛ wɔyɛ ɔbaa yɛnware no yɛwɔ no saa da na yɛnware no wode Kwaku a yɛbɛmo hu a ba bɛsɛ memenda na wahu sɛ oyira na ne tie oyɛ daben na nso yɛ daben wo ba bɛwale ɔbaa no yɛwɔ ne daben nso yɛ wo daben ka ne tete na yɛ nananom yɛ kwawale a saa ne ma wɔ nyina na yɛhwɛ na nei Kristo nti yɛgya ni nyina yɛtwa ɛho tiawa yɛ ba yɛde no bɛbrɛ edi ka kan no mesi ka ne tete na yɛ kwawale a yɛ nananom yɛbusa ɔbaa n'akyi yɛwie bibia kora na yɛbu hɔ kora nso yɛ musa n'akyi etim busa nsɛ bɛma yɛnim sɛ yɛ nua bɛma adi Kofi ɛno nti sɛ ɔbaa bi yɛkɔwale ɔbaa na sɛ ɔkɔhu ɔbaa bi na mpanyin sɛ yɛnwa ne ma no ne yɛkɔ ne sɛ ɔbaa ne de abena ɛne no yɛka Efiada ɛne Benada ɛna Ukuriada ɛna Kwasiada de aka no yɛbɛpɛ bere ne yɛde no nso abrɛ na yɛnhyɛ ahyɛ fi Kofi ɛne abena kane no mesɛ yɛkɔ awadeɛ na sɛ bɛma na yɛpɛ ɔbaa ma na ware no yɛbisa ne yɛ sɛ bɛma ne de Kofi bɛma de obi anu sɛ wɔde Kofi yɛwɔ ne Fiada ebi a wɔde Kofi Gyamfi Kofi Manu Kofi Boakye Kofi Wusu Ansa na bi a yɛse ɔbaa na yɛhu na yɛpɛ sɛ ware no ma bɛma no ɔbaa ne de sɛ wɔde Abena Manu na nanom a ɔmonim fam ɛbɛka akyerɛ wo sɛ saa wale wi yɛmpene adɛn efie we yɛnkoma wale emisu kura ne ha obi anim ɔmo no ya na ɔmo kane no mo de nneɛma sie ɔmo mmie ni mu ɛma yɛnhu sɛ sei ana sei enti na ma ne basa de etie ni Kofi ni Abena enhyia ye broni fa de bi element obia wɔ ne de Kofi ɛyɛ Abena ɛyɛ mframa ɛno nti sɛ ɔmmienu hyia sɛ Kofifo a ɛhwɛ me ya ɔmo wale ɔbaa ɔde Abena ana ɔne obi ɛwɔ sɛ bempratwe ma na sɛ de broni ka sɛ ɔmo edeti ana sɛ ɔmo tu anamon sɛ ɔmo bɛwale ɔmo te na ɔmo twempena ɛbɛdi adanse sɛ ɔmo ɛyɛ free na wɔtwe a ɔmo bɛyɛ aka bosome ɔmo di agorɔ dabko a ɔmo bɛyɛ aka na wɔtwe ni nyinaa ne sɛ Kofi ɛne Abena ɔmo element no enhyia baabi a nti sɛ wodi agorɔ oyɛ Kofi na wo se makɔfa Abena ana sɛ Kwabena ɛne Afia debia na ntɔkwa ne ade ne firi mu wie a esan sɛ munhyia ne nti ebi etimi yɛ sɛ ebi kura awo ho timi yɛ den ebi kura bɛɛma no bɛwale ɔbaa no na ne sika sɛm yɛ ɔwale ne yɛ sɛ ɔbaa ne yɛ baalɔk enti ɔmo gya awale no bɛɛma no kɔ wale ɔbaa foforo no aye yɛ ama no ebi kura no ɔmo te ɔno ɔmo ngo mutimi kɔ yɛ kyeke mo bibia obia ni problem anso so na awo ne ntimi ma ebi timi kɔ yɛsɛ obi anyhow na edidimu a wale ne gu pɛ obekom na bɛɛma no ɛkɔhyia ɔbaa foforo wawo ɔbaa no so kɔhyia bɛɛma foforo wawo edi entia na mu nhyia ebi wɔ mo de hyɛ sɛ ɔmo mogya na nhyia ebi yɛ saa na nso so deɛ mi kan enso wɔ hɔ pa ebi wɔ kora so a bɛɛma no kɔ wale ɔbaa no
na wo sika pa na kɔ wale no wale ni we ya ne sikasɛm ne bibia asase ekɔfom ne gye dum ne bibia ɛsɛi ne bibia ɛsɛi ne bibia ɛsɛi ɛno nti ahokyere ti bi ba ne sɛ ɔmuntamu tipe ɔba no kɔ wale bɛma fofora bi kɔ na bɛma ne niska na bɛma na hyase enya sika bɛma no kɔ wale ɔba fofora na bɛma no so ɛne ma ɛkɔyi ne nyina ne sɛ mo mienu mo element no enhyia ɛno nti sɛ Kofi ya wo hwɛ Nyansapo TV abena wo hwɛ Nyansapo TV saa fe na wo kɔ awale bia mu wo kɔ relationship mu wo hyia wo ya abena wo hyia Kofi a hu de obeye nem sɛ wo wom na wawale ne nso awie matena durakiri muntam ntimi nte a Nyansapo TV de ahoma bi gu ye TV no so frɛ mpanyifo wɔ akwankyerɛ a de bɛma wo a mobɛyɛ a ɛyɛ nka sɛ obi oyere wo ya abena akokogyaa no ɛna nye wo mu nyinaa so na ɛyɛ ya anye ne mum ɛdedam maako Kofi ni abena awale a ɛkɔyi no broni bɛka sɛ 1 out of 1000 yi apema benye bia emu ba akɔpɛ no mo de mo yɛ oh sister abena ne bra Kofi ɛkɔso bohu sister abena ne bra Kofi ɛnɛ ntɔkwa na kwabena ɛbo afia na ayi Kofi ɛbo abena saa ɛno nti ɛnɛ Nyansapo TV so ye mo hu sɛ ɛna ne bi wɔ hɔ no ma yɛnhyia nwale bɛma bi timi hyia wɔ baa bi ɔse we die meni ne hyia da koro pɛ meni ma nyina yɛ basa wɔ yɛ ba lock woni ne sunsum nhyia de di nachi ene de di wachi no enye ye ehyia a ene ma sɛi ɔbaa bi timi ne bɛma hyia ba akopɛ obo hu sɛ na sɛbiem sɛbɛ so ne yefunu kura mu ato ntimi ngo wɔkɔ bɛ sɛ ne bɛma bi hyia bɛma ne ni bayi woni sunsum bia sɛ wɔde di nsɛm ne mum usunsum ne sunsum nhyia nti ehyia no apirawo kane tete ne yɛhwɛ we nyina ansa ne akwa wale nanso ɛnɛ na mafo yi onye hyia no na ɔse wɔpɛ no ɔse ɔdɔ na obi antimi nka bibia ɛno nti na Nyansapo so yɛ mo hu sɛ Kofi ni abena sɛ wodi Kofi na sɛ obi di abena wodi abena na obi di Kofi a wodi kwa abena na obi di afia afi na wodi uti kohyem a san na sɛ wawura mu awie a frɛ Nyansapo fo number no ye be kyerɛ de wo bɛyɛ ye be boa ɛna no ɛyɛ bebre na ye mpenkofo awale guo ɛne sɛ bi bɛka sɛ sɛ nti na ma wale ayɛ sei ɛne mi gyae me si wawura mu awie wawale awie me nyae frɛ Nyansapo fo number no akonya wo ho sɛ ebetima kyerɛ obi bia mo ayɛ nananom kwa so nye bosom ne ye kwata ma brɛ o sɛ bia kaminyanka ma na ya ma me so me kwa asɔre wo kwa asɔre kɔ ebetima ya ma ebi sɛ saa de wo sɔfo onim wo enya sɔfo sɛm atetesɛm nti ye ne ankokorafo ne merafo tete ye no ɛna yenim na sɛ obi ekotomu wi a ade wo honom a ɛka na on sɛ ye wo abusua bi wo honom a abusua bia nko ne omusu ɛne sɛ de wo motie saa na nane nyinaa so tie abusua kane na nwotwe na me kan ne adakofo abeka ma na ye nkono no abusua bia ne sɛ de mu ma akwa wade ayɛ abusua bia no eso bɛpɛ da ne de abrɛwo na ne de me se me mo hu sɛ Kofi ni abena enhyia me producer sɛ me fa ne nyinaa nka ho nanso me suro ma ɛma bi ne mɛma bi fi sɛ obi nim sɛ wokɔkan ebia na sei ne sei ebetimi so asi so obi kura de wo hu so kasa sɛ ne enu nti na ama ne yesi na afi twede kronkron se de nyame aka abom obi ntiti na Nyansapo fo ebɛyɛ sɛ ne titi mesi ebasa enyai akwanya wo ho frɛ Nyansapo fo number no ye be kyerɛ ne wo bɛyɛ ama eniema betimi ayeye ama abrabɔ no akɔ nanim enu nti enne Nyansapo TV ye mo hu sɛ enane bi wo ho no ma enhyia na so sɛ wo bɛma bi wo pɛ sɛ wo wale no na wo hwɛ da ye de wo no na wo pɛ sɛ wo hu sɛ ɛbɛboa frɛ Nyansapo fo number no ye mo hu sɛ ɛdawe ni dawe die ehyia yeye pa ɛdawe ni dawe die ehyia kɔpa wo bɛka sɛ wo gyae ɛnyɛ no korɛ ɛyɛ den a obi minim afie bi a wale kwabena bi ayeye ebetima basa nanso ebi a wonim awale na tia na mo wo mutu ye
nti ama na basa eno nti se wo de kwabena sister fia menka se kwata no na emum se bibi ba muntem sa wale de odi kofi sister abena yi odi sister abena bra kofi a odi bra kwabena sister fia se de obesi atoto na ma Nyansapo TV edu besi amidin edna na jamfi educhum mesi wo ha obi a wo saa ne man hu no wo ko relationship biaa mu betima frɛ number no na wo bisa se be man de se me de sei ebebo wa obi anye wo hwe ebebo wa ebeka cho se oh we ni we de ekɔ we ni we de hwe ni ye we ni we de yesei ansana wakom unya ya anka mekeka ni nyina wa wonkom de nka wo pɛ nanso so ekeka wi a de betimi de aba akiri eni nti na de kofi mimi de kofi ede abena de aka ho ede ama no oduma kuma de kyɛ ni da sɛ ne yebesan so ahia o Nyansapo TV so yakra mu sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya